Memo akwaba medidi afia amankwa tamaklo health tips wo Badwam Adom TV na o hye no simenum ye nchekora nti jebre kakra ne hwe na wi a wako onyuma so medase mene Dr. Dubuaten ena na wotwe ye disa enkomo yi na da roman so ode na adwumaku abeta ye akiri a wonya kwan do adade kosi fia da bia no utie bi nti yare bia ha wadwen emfere frɛ no obetio ehomwa bia wo ho de bema untime nso a onye usikendi oberefel dog me mu akwaba me da se pa na wotwi lo libido hu nkomo na yedie nti bede na mahu se matenka ekofom well de me mu hu se watenka kofom wo nipa da sani no wo na wo nimu ho ini obi animu ne ho enti wo ye bema medically no bema ebetimi enya obetima afeli aroused and I say na think abetima akosoro and 10 anya kura na nya be say 11 times a day. Okay. Mbekwa be ma no kura wonim se. Be ma no kura no you don't even notice it. O kodon so a ebi kwa etimi obema no ahode kakra etimi bam. Wasode anopa. Wonwene oba bia ho hu se bibi kakra wonya atenka bi and I say watenka na bia wonche da nya atenka no but body ne be react sa atenka bi eye de ekoso. Nti obema oye very strong and an health system ni bibia ye no a won asumdue no at least be 11 times a day ema so nya atenka ni bi but omode no it's not as frequent as the mema e de betima ye de be mo hunu se watenka eba form ne say the frequency at which ya unya desire say wo no partner be hia no hunu se that frequency ni ko form a e ya de ba ko edi adanse say matenka e ko form okay e bia wo ye bema wo de yankade bia wo fele se wo ne unya atenka se wo fele se wo no ba be hia eno ncha se wo no ba atenka ne should be there being able to resist enti na nipa da se ni we are different from animals obi e ka se na unya atenka de bia de a se ne be ha wo anhwa akoto obi mo na da bi de ma wo ye wo nipa da se ni ma wo ye different from aboa ene se aboa nya atenka ba bia also de fa yeah ne ma me kro obeforo no aponchen ne maami obaforo no ne chase obi obehia ni bia obaforo no but when nipa da sani wunya atenka difference ne se wo adwene da wotirim eti this is not right na nya atenka eti atenka ne de wo yere uni yere also wunya atenka no eno no mfa ho se me ni yere enti atenka no kwa me de yedai you is part of you as a human being you need to feel it and enti the frequency at which you wunya atenka no wonu senka kada bia wunya atenka se obetimi ne oba ahia e bia wuni oba ntu ne oba ne nhia but ebeduru be 1 week 2 weeks na wunya sa atenka no a you have to be worried about it okay also timi call hospital uye wo yere enka no oba ne hia watenka no wo soro to the stand say utimi ne oba ne kwa hia ba mienu ana miensa enne atenka ne ba fom ba akono kra no you struggle before obetimi ne oba ne hia atenka ne ba fom also you worried about it wo yo oba nka wo wa bo nse wo fele bo nse na de minya mikunu na de nka me for some time now unya sa atenka no so pressure also wo you worried so pressure na de ba na sa de na de ba also you worried because o timinya sa atenka no obi wo ho na o ne de no be ma so ni mu ana so oba so ni mu ka no on tihwe on na yiri na da oba na ho twitwitwe no be ma no de no twitwitwe no be ma na ebobo no sensitive part bi want hwe what do you know you need to be worried about it and until no when nyina no ya de e be kire wo se matenka ekofom na ekofom no emfa ne tra unu se bibi e na de adekọ ne ba no sa adekọ na de atenka ne ba fom na it could be a medical condition e de atenka na e de e ba fom number no is 0244 86 70 68 endpoint clinic number no 0244 86 70 68 that say Dr. Dubuaten na yete no nka no nyame yadom ochena odaroma saka ye ho ne yento aye nkomo iso eda say